Yamampae. Or so hidden young couple. Jesus. Israel young couple. Jesus. Jacob, Bravo. Jesus. Eradi Yatawasi. Amen. Yatawasi were enquire with Yamaye. Yes. Your Bomati Cha, a year Accra. A war, a year Kaneshie. Opposite a year ATB Banki. Ya the war and do addition much. Amen. Yama Memonsua, Eradi 1%. Well, back up the poor 1 year, and also do addition much. Eradi was Sumaye Ewaha. The vampire asset. And that day, one cast over the Hene our Hanum. The Hene were a command. Saying, I will be at it, he will be at. Well, yes, you deal with a free Hanum. Not any other way at Canning. The which they be at our bishop. The Okabika or bishop. The way be our bishop. Well, better yet to and I see him. And I am not quite now waiting Hene. Amen. I cry for my day. Ewe Yesu timu ni ya vampire. Oh, ka amen kasia pa. Amen. Orafo baby pia uwa ka amen kasia pa. Amen. Na mi ensure sa o ka amen. Hallelujah. Amen. Ena yan chakura. Na yawa assembly at the mount. Asamano ayo nyankopon asam. Hallelujah. Amen. Dabi a baby pia ye kopia no. No asamo a aya na meka. Ye wo asam papa wo ho. Ade ye wo asam sane e wo ho. Obi atumi ehyetwa. Asama wo betintin. Otumi chane niama ekofie. Na ena asamo a ye de prewi die. Aya asam papa. Hallelujah. Amen. Sa obama wo kwan. No mama assemble of prayer with the Pediamua. Amen. No obaya and Shra. Amen. And I become fire son. Assembly I did pray. Bible says in Pitiasana, assemble our heart. Assemble the Oyankupa, our heart. Assemble your Oyankupa. When Petu last time I get to be pure or yeah. On them assemble the should already pour on the path. And then they better assemble our battle. Oh, so that's so assembly more. Hallelujah. Amen. Assemble your day, brown, your 20 days. Prioritize your soul. Prioritize your soul. Now, who Ankasa, Wabra Bomu and Yama, who Yenina. Yes. And Kaumama of Crown who is young. Hallelujah. Akrano ehu ehia. Eno ti ada nete yaba. Enipa ya wa a lot of plans. Ye wo nema de kura ye. Popo obi calendar so a. Wasese eye on the 7th na ko ha. On the 8th you were ha. That's say na ko twem. Na ko kodinga. Na ya ban kwan. We na dey say na ko sra me maame. Wa ye eniaba bebre but bisane wo say ni krano wadwen okrano ho ana enipa etumi theologians etumi ka ebom se nipa ye miensa yawo honamo no eniaba miensa na kapo ye nya onipa saa na ebi mu eya scholars ni bi aka yawo honamo no and you walk of Krano, and you walk home. Hallelujah. But eventually, so I can't. Or Krano, no home, no book. I'm a new back when if you say, and not yet, you know me and do, you're fire me and who. If you are one now, and you walk of Kra and now home. Then you are here, Yamapa. I am of Krano. Hallelujah. Amen. And you say, I'm really buried the blood. Yes. Now, maybe I tell you ever pray on Nipa. Yes. Now, I am a crano. And I'm not here in winter. I will be here at the call. It is a Nipa Wua. Not that was that. Or wait, you know. Or was it a person on Nipa who know wait, you know. I tell you what the map on Nipa. And yet, I will not know and I have purple put a pain.
Nemo ɛyɛ ɔkra ɛte onipa anim. Ɛna da bi bisa wo sɛ so wodwe wo kra no ho. Sɛ ɔkra no ɔnne hɔ nom a ɛhefa ɛna ɔbɛkɔ. Ɔkra yi deɛ ɛno ɛnwu ta. Ɛyɛ adeɛ no ɛte hɔ daa. Na ɛfiri nipadua no mu a ɛhefa na ɔkra no ɛkɔ. Ɛno nti na ɛnɛ da yɛaba ha no bɛbɔ wo kɔkɔ sɛ ɛnka wobɛfa Yesu sɛ wɔwurade ɛne ɔkra nkwagyefoɔ. Hallelujah. Yɛnkyɛ bra yɛbɛkenkan yɛkenkan nsɛm ɛwɔ Marko nwoma no Timothy nkyekyɛmu 36 kɔ 37. Mark chapter 8 verse 36 to 37. Abra yɛkan Amen. Ìbájọ́ yẹ kẹ́yìn Marko Asante no Timothy nkyekyɛmu 36 ɛde kɔ 37. Mark chapter 8 verse 36 to 37. Na sɛ onipa nya wiase nyinaa na ɔhwere ne kra ɛmfasoɔ bɛn na obɛnya. Ɔrɔfoɔ ɛne Nyame asɛm a ɛreba wɔ hɔ ne sɛ sɛ onipa nya wiase agyapadeɛ nyinaa sɛ onipa nya wiase sika nyinaa onipa nya wiase ahonyadeɛ nyinaa na sɛ onipa ahwere ne kra ɛmfasoɔ bɛn paa ɛna obɛnya. Na wotoa so a ɔse anaasɛ dɛn na onipa bɛma de asesa ne kra adeɛ bɛn paa ɛna onipa de bɛma ɛde asesa ne kra na ɛkyerɛ sɛ ɔkra yi ho asɛm a yɛreka ɔkra no ɛho wɔ mfasoɔ paa ɔkra no ɛsom ɔbo yie paa. Hallelujah. Sɛ asɛm bi ɛho bɛhia paa ayɛ ana ɛgyina nea ɔkaa saa asɛm a enti yɛmfa ne sɛ ɛbi a yɛbɛda sɔre na president aka biribi ɔsɛ na mede lockdown aba ɛmere bi a na COVID ɛbaeɛ amampanin kasaeɛ mede lockdown aba ɛyɛ Ghana a yɛ population ɛyɛ almost 33 million plus or so. Obi biara ni hɔ a otu ne nan si abɔnten efisɛ ɔmampanin ayɛ dɛ akasa so it carries power. Obi papa so tumi kasa akosia mekɔ baabi na mekyɛ wei ɛde hyɛ wo nsa hwɛ nneɛma so yie ɛde ma me ɔpa ɔbɛyɛ ɔpa ɔnyɛ dɛn ɔnyɛ ɛno ne papa na ayɛ dɛn akasa lawyer tumi kasa judge ɛtumi kasa sɛ nnipa yi mehwɛ mɔne a wati a ɛwɔ sɛ yɛde no kɔhyɛ afiase ne pɛ ne nyinaa asɛm a waka enti sɛ asɛm bi bɛba tumi ne gyina neɛ wɔyɛ dɛn ɔkaa saa asɛm ba saa asɛm yi deɛ ɛyɛ Yesu Kristo ankasa a ɔyɛ Onyankopɔn ɛba a yɛde tumi nyinaa ama no sɛ ɔntumi nye nkwa Bible sɛ na mene mmienu deɛ yɛ adebɔneyɛfoɔ na Yesu ɛde ne nkwa bɛyɛ mpatadeɛ ɛde maa mene mmienu na Yesu Kristo a ɔwɔ Nyame tibie nanso wɔmmo ne ho sɛ ɔne Nyame ɛbɛsɛ ɛfa akoa tibia too ne ho so ɛbrɛ ne ho ase sɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛba bɛkyi mene mmienu nkwa Yesu baayɛ ɔdɔfoɔ ɔyɛ nneɛma bebree ɔsan yarewa bebree ɔyɛ nkyerɛkyerɛ saa ne taa na Yesu ɛkyerɛkyerɛ saa ne taa na ɔkɔhyia dɛm
Satan can a nipa to 20 minutes. And church. Hallelujah. Amen. It's yes. That my church and all Christmas. So when the Penya, yes, yet a Panya, now on Nipa, I send the grand one, or Krana, I send the Pemuno, so on Nipa, I Teresa or Krana, and plus one pen, and a Nipa again. And then Nipa, a lot of plants, but when you know me as a child, when Nipa, I keep on here. On me or chance some on me or Krana or Tilly. A Gamaya mean boy, Cromo mean boy, Opiatia and Metiana mean fat. Minia made me walk on Kumui. Catch me cry, and put you at 10 1. A dear pain and the other can't be for class. Mamma Charles said, but you are not me a pet. And I will hold him out or crack. Or crown dear and water. The nipper who are crown Tana or free mono or crown free move the cock. Now or crown of Badu, they didn't be a new pet. It does that or better heaven. An answer or better hair. Sabaya Tiashi. Your fire to Christmas here rather than your crown 24. Near Papa dear. And near or crown. Above heaven. Now, what do I brought me in your pet? Up, Brabon, send your wow pet. I'm saying, I'm couple. You can't say what here. We are near wow pet. One baby, Papa, or crown. Your master. For Chrono, dear, we are near Mahudu baby. Or crown. Nipa biani wa okrano efie dia anshana okrano ekọ hell eluti na nete ya yamhihie a yetua na maw afie paso ye kataso checha ye nyuma abose ye ne wo abeche anpachi ansa sa wo hano na unim yesu sa wo hawati wo si me dia ye kan nsam da yesu kura ye hoy ebi kura kasa ahantan kasa so and then they are passe ya ba be for kokose sachina waki and then ya ba be tu wosika hallelujah amen ya ba be for hopesia jesus ya ba hadi jesus ana ebra wo baby piara wo pia emre adrusa obepa okra no ho ajuba ke baby pa okra sha na o china edi ho fo ma onipa. And then the pipe thing and the hoa. Oh, Sikaya, dear, I was saying to me by a woman tea. Say a baby to my tea, near Jessica. And so me a pain does not undermine the importance of money. Bible person any answer at all things. That's just say, Sika a idea year par. Now, so when they contest, he can't check or crown of one and wow. And I have program. And for and that day, oh, kill a crown of home. So, oh, yeah, crown away to my